Nkɔmmɔ no ato wɔ Sompa Television so. Awiabere yi, nsɛm a yɛn nsɛntwerɛfoɔ wɔn de firi dasuom atase ne sɛbesepa ne konim ahaban yɛ di aso ne aniwa nyinaa hwɛ ne ne tie ɛna awia yi yɛregye berɛ na yɛabe de ama sɛ 12 kaseɛ wɔ Sompa Television so. Na ɛtwa ne ho mmere bi firi television yi so a ɛsiane a ɛnam Sompa radio stations ahodoɔ a wɔnom fa yɛ nyinaa so, titiriw Sompa 90.7 ɛnɔ Bono East ne n'afa nyinaa. Nkoransa na ebutuo. Sompa 93.1, Kumasi Sante mantam mu ne n'afa nyinaa, hɔ na wɔn fa afiri, ɛna afei Sompa 98.9, Bono ɛna Hafo, ɛkɔ ara kɔkɔsi Asonse kurom Ivory Coast a wɔn bɔ AFCON hɔ nyinaa wɔn fa nsɛmpa yi. Deɛ ɛdi mu akotene a ɛde ba bi ne sɛ wɔsono amanyɔkuo no wɔn na wɔn nam ɛho apa so wɔn akɔ akɔto wɔn aba awie na ebinom de wɔn ani so ade hunu ɛreto dwa ɛkyerɛ deɛ wɔn wɔ paa ɛde ma temamufoɔ. Ɛnoa mu no yɛbɛsan so awurawura mu na afei yɛakɔ Sɛhwi Atɔeɛ mantam mu atifi do. Ɛno Yɔɔso man hene watu Sɛhwi Kalo hene de afiri n'akonnwa so aworɔ ne nam mpaboa. Adɛn? Yɛde ɛho nsɛm nyinaa ɛrebrɛ wo. Afotuo deɛ ebi akɔ paa de ama temamufoɔ, titiriw afe yi a yɛwɔ mu yɛ abatoɔ afe. Yɛde ɛho nsɛm nyinaa ɛreba. Yɛde wobɛkɔ Sire mantifi do, deɛ ɛbobɔ firi hɔ ba deɛ onua ɛsɛ wo ara w'aso ne w'ani nyinaa tie. Ɛno na awiei 21st Clinic wasɔ yɛn mu, the sciatica expert, clinic of our time, sɛ yɛmfa nsɛmpa no nyinaa mmerɛ wo. Menni yadeɛ ɛtew so a wokɔ a wɔnom nhwɛ wo. Saa na Mizo fruit drink ne 5G energy drink no awiei abɔ kyɛnkyɛn a yɛn honam nyinaa gyinagyina no ɛna yɛnom asan anya ahoɔden foforɔ de atoa yɛn nnwuma so. Kooko nti na Tire Cold Capsules aba. Awiei Yɛwura Asante Ɛboa Benedict na nsɛm no nyinaa wɔ sɛm. DJ Papa Toast, MCR hɔ, wɔne Sɔfo Takyi na wɔn retoto nneɛma nyinaa, ɔwɔ Ahene Kyampɔn, Brother Philip ne Adwo Adanseɛ ba, Afia Papa bi na Akua, wɔn mu nyinaa kita mu na awiabere, Agya Appiah Apam Dada, magye bere ne nsɛm no mebɛbe de ama woɔ. Afei yɛfiri aseɛ deɛ yɛnhyɛ aseɛ na yɛmfa mfiri Wɔsono Amanyɔkuo, wɔn aba a wɔn too no Naanɔ Memeneda, titiri baabi a sonoma wɔn di wɔn akonnwa dada ɛkɔkɔto aba eyiyi wɔn yi. Na ɛno ɛna wɔn de ato dwa kyɛ sɛ saa mpanimfoɔ a eyiyi wɔn nyinaa no ɛyɛ 2024 yi a December bɔsome ne deɛ ɛtɔ so 7 wɔn na ɛde wɔn kɔ akɔto aba no yɛkɔ gyina ne ato ɛde ama wɔn. Na saa afoɔ yi na ɛkasa ɛde kyerɛ temamufoɔ sɛ ɛnya duru hɔ a obiara ɛkama yɛ sɛ ɛni no nyinaa wɔ amanyɔfoɔ so, nanso wɔn bɛsrɛ ada sɛ yɛma asomdwie ntumi ne hene. Ɛyɛ contest ebi a ogyina bi obi abɛto jabs wei pɔnkye wei wei pɔnkye wei pɔnkye ɛtɔ ɔba no yɛ awie na mi ne chairman kɔ adi nkɔmɔ no ayɛ di nkɔmɔ kama, nti we were looking at the way forward. Ɔyɛ dɛn koraa meyɛ ne parliamentary candidate elect, ntumi ɛho hwee ma ne nyɛ yie, nso meyɛ dɛn koraa ɔyɛ ne chairman, metumi nya ho hwee ma ne nyɛ yie. Consistency executive nti no, as possible we come together. Nea aka anim no na dɔɔso, nea aka anim no na dɔɔso. We don't need to be friends to be able to execute the agenda. Ɛnyɛ sɛ ɔyɛ madamfo, ɛnyɛ sɛ ɔyɛ me nua ansa na yɛtumi ayɛ adwuma no. Adwuma no deɛ yɛbɛyɛ na adwuma no nso deɛ na deɛ makyerɛw. I mean, me ne chairman, that was a fruitful discussion. I mean, he showed maturity. The two of us knew quickly. By 3 o'clock, he was sending me text message congratulating me. And then the following day, me so me phone friend. First one, I said, and I he called back. We spoke nicely. But maybe I mean, GDC contest. Yeah, we are all coming together, push the Bawumia agenda. Maybe, and no need, yeah, because we win parliamentary elections. So for me, it is the breaking the it's a limited numbers. New, me say me number bi a vote bi a ebi nsi bosome fɛ ho da adwuma wɔ hɔ na mehia wɔn nyinaa na wɔn ayɛ adwuma sɛbi wɔn a wɔn ka contest nyinaa lusu yɛ no mmerɛ no ma hyehyɛ sisi ano deɛ ɛhyɛ no ɛnyɛ easy kakra. You would allow a few people to relax more and they relax, wɔn settle yɛ anafe asase sɛ wɔn amba mi hɔ a bɛkɔ wɔn hɔ na mi ne wɔn akɔkɔ di nkɔmɔ ma hyɛ wɔn wobɛtumi awɔ nyansa no nyinaa, but mi ni MP da nti wɔn wɔ experience a mi ni tap into that experience a ɛhwɛ kwan a ɛbɛfa so a ɛde bɛboa yɛ. Deɛ wotee ne mfoni a na wohwɛ ɛyɛ Owura Nana Kwame Asafo Agyei ayɛ wɔno ɛna abosomofrɛ ho wɔn mo to aba no ɛde maa no. Na ewie no anso hɔ, lɔya Obiri Yɛboa yɛ ɔno nso Subin constituency wɔn mo to maa noɔ nso ɛkyerɛ deɛ wɔfa mu paa ansa na wɔtumi atu yɛ Wura Eugene Boakye Antwi ɛde no afiri akonnwa no so. Oh, Andrea, me ne no kasaeɛ. Ɔyɛ me nua prɛko pɛ. Kasa kyerɛ yɛn, but wɔwɔ akwantuo bi wɔ n'anim. Sɛ ɛyi parliament no ɔda committee bi so, ɔbɛtu kwan. Nti ɔbɛba on the ɔbɛkɔ on the 4th yi a, ɔba a, yɛsan bɛhyia na Subin nkankɔ yɛn nyinaa yɛahwɛ sɛnea ɛbɛyɛ yie. Ɔyɛ me nua prɛko pɛ. Nti ano ano, yɛkasaa sɛ nua, yɛkasaa sɛ nua, bɔ nkɔmmɔ, yɛsereeɛ. Nti problem biara nni hɔ, me ne no akasa. Ɛwei ne wieeɛ no so no, ɔbɛsɔɔ me nsa kyeaa me, ɛmaa me mu ne yɔ. Nti it was a family contest, problem biara nni hɔ. Other losing candidates no so no, mafrɛ wɔn mo. Obi te sɛ Yewura Frank Dodu, na ne phone no off, but ma send ne message. Menim sɛ anɔpa yi ɔbɛfrɛ me back. Nti Subin yɛbɛka yɛn ho abom na Subin afa ne ntoma afira. O, deɛ meka akyerɛ mo ne sɛ ɛyɛ nkabom mu na mede ba. Onyame so ɛbɛfa me so ama mede mpuntudwuma aba. But mempɛ sɛ mɛkasa bebree. Sesei yɛwɔ sitting MP. Nti mpɛ sɛ mɛka biribi a ɛbɛyi sɛ pini authority. But yɛto aba no ma me na bɛyɛ MP a, mo afidie yi ara so mede nneɛma a mepɛ sɛ meyɛ ne Subin nyinaa bɛto dwa. But sesei Ɛno yɛ Subin lɔya Obiri Yeboah ɛna ate ne ne no wɔno ɛna ebetu Eugene Boakye Antwi ɛde ne firi n'akonnwa so. Na ewieɛ no anso hɔ ɛna yɛwura Ralph Opoku Adusɛ a ɔno nso bɛkwae ɛna ogyinaeɛ, ɔno nso de ne deɛ ɛto dwa. A sɛ bia wonya 30% anaa 40%, ɛna the other two candidates bi, ebi a independent bi benya bɛyɛ 10 anaasɛ onya 20 bi, ɛna ɛma wo obi ɔka ho no nso nya 40 bi na wo wo win a, then you have to be very careful, because dynamics no a ɛwɔ mu no kyerɛ sɛ kɔba sɛ nipa dodoɔ na na ɛmpɛw ne mu na wawin dodoɔ no deɛ, ɔmo mpɛw ba wo na wawin. Sɛ ɛba ne saa no a, sɛ woanyɛ wo nneɛma yi ankɔgye vote no bi amfiri, especially sɛ independent candidate bi na ɛwɔ hɔ, sɛ so obi na ɛbaa mu a woanyɛ amfiri hɔnom a, na w'asɛm no ɛyɛ akɔyɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Ɛba ne saa, sɛ woyɛ polling station analysis na wohu baabi a wo vote no firi baeɛ ne baabi a na vote no ɛhɔ nso no ɛnyɛ ne baabi a wowɔ potential sɛ wobɛtumi atwe vote no, because baabi wɔ hɔ a woyɛ dɛn a, traditionally no ɛnkɔ ma wo. So you have to do those analysis na wahwɛ. This elections will be based on strategy ne research. Woanyɛ wo nneɛma yie na wotenatena hɔ a, nneɛma bɛfa w'ase sɛdeɛ nneɛma fa MPs bi ase no. Ewieɛ no, kane nhyɛɛ so MC Asɔkɔre Mampɔn, Honourable Kennedy Kwasi Kankam nso kyerɛɛ sɛdeɛ wɔyɔɔyi a Honourable Stephen Amoa wɔyi no afiri afa hɔ. At the end of the day, and I'm happy I prove a point to the people, I prove a point to the party. The loopholes in the party system, I was able to expose it for everybody to understand. The party people know so more said this the way say that here. And the meaning said next time, yeah, see rules and regulations and as constitution amendment, all those loopholes, it will be sealed. And as a raise objection, I think now they will take it and look at it very well. And treat with the kid gloves. At least one month, 305 votes, I think it's okay. Maybe okay with that. I don't have a problem here. And yeah, sɛ me ɛma dwen sɛ nanka mɛba, nanka wɔ nneɛma bebree hɔ anka na mɛba, but edu baabi no na yɛ sɛ me sorry na me tie the call, the voice of the people no, na me step in na me bɛhwɛ sɛ ɛnɛma bɛyɛ nyinaa bɛyɛ ba me ba mu no sɛ the delegates in Asia, so the party people, they were treated nice as compared to sɛ bi anka mamba. Maybe I don't know how they were going to treat them, but now they were treated nice. Yɛfrɛ wɔ mu, yɛn mo di nkɔmɔ, afei deɛ na ɛkɔ mu fie, yɛkɔsrasra wɔ mu, the party. Yɛwura Kennedy Kankam ɛna ate ne nka no, wɔno sɛ manhyia no na afa ɔno ɛna ɛbɔ hɔ Asɔkɔre Mampɔ. Na ewieɛ no, wɔsono amanyɔ kuo korɔ na wɔn hɔ ɛne yɛwɔ deɛ Ahafo Ano South West wɔdii emu nkunim, ɛyɛ yɛwura Elvis Wɔsɛe Mɛnsa Dapaa, ɛna wɔkyerɛ n'ani so adehunu ne ne botaeɛ nti a wɔbɛdi akonnwa yi. Ewie no, wɔkyerɛ sɛ saa break the eight na asɛ wɔn de wɔn ano na aka no ɛyɛ possible. Bɛka ase na ase sɛ obi ne wo gyina a asɛ tumi nya adeɛ ɛnhyɛ nsa sɛ ɛyɛ agyapadeɛ a ɛde hyɛ obi nsa sɛ so ɛbɛma no ɔpɛ mmoa bra. Ɛberɛ a mɛka ne sɛ station foɔ nyinaa, meda mo ase. Afei so aboafoɔ a ɛbaeɛ nyinaa nso, meda mo ase. Ɛberɛ a mɛsi aka nsuade mu deɛ wawa tua challenge kɛseɛ wɔ ha, ɛyɛ yɛakwan asɛm na bɛka sɛ sɛ ayɛ sɛ nsu anaa Goaso anaa Abono South West district no, obi a ɛwɔ ha koraa no ɛkɔ Kumasi a, nka yɛwɔ kan papa a ɛyɛ less than an hour. But ɛnnɛ wofa Asuo kɔ Kumasi a ɛbɛtumi atake wo bɛyɛ because of kwan bɔne nti. Nti me ne wo kasa yi, wosɔre wɔ ɛdi nkan, me ara mɛwurawura mu akɔnya investor a ɛnnɛ John so to Asuo. Honourable Everest Osei Mensah Dapaah no no, ɔno ara na apa dwumadie bi ho ntoma a yɛfrɛ no Adidaa no, kyerɛ sɛ Adidaa na ɛyɛ, ɛnyɛ Adiprɛko, ɛna wotee sɛ na wɔde n'anogyesɛm reto dwa no. Yɛfiri hɔ a, ma yɛnkɔ Nandɔm ɛ. Kyinii amanyɔ kuo no na wɔn atwerɛ krataa tenteenten de akɔ akɔma Maame Adukwei Mensah Jane sɛ wɔngye na n'abatoɔ kɔmisa a ɔyii no wɔ Nandɔn no san wɔ yɛsono ba wɔn to aba n'ano yi. Electoral Commission paa nka wo na abɛgyina mu abobɔ aba wɔn bɛte akukurudu esi ei EC ɛna wɔn sɛ daabi papa wei deɛ wɔn nsa mfata sɛ yɛma ɔno ɛna ɛba bɛyɛ EC ɛde ma yɛn wɔyɛ sononi paa nti wɔnyi n'anim na wɔnkɔ nkɔgyina sono nkonnwa no so bi. Na ɛno mu no, abatoɔ kɔmisa korɔ no a wɔka saa nsɛm yi yɛ Yɛwura Isaac Darko. Mister Isaac Akoto Darko, I'm the officer. Municipal electoral officer. So for a moment, as a referee, when I picked the mic, I was tempted to say Kukurudu. But as a referee, you know, I have to play by the rules. Yeah, so I pretend. Ei! Na ndɔndeesi no no o, Yɛwura Kwadwo Daako ɛna ɔse wei deɛ sɔhwɛ paa, wɔfaa mic no ara no ɛkaa no sɛ ɔnka kukurudu nso ɔyɛ referee nti agya ɔntumi nka kukurudu, ayɛ sɛ yɛse kuro wei yɛnka adoe wɔ so ei Kuro wei ne yɛnka adoe, ɛnneɛ me nso mehwɛ me ho yie na manka adoe, ne kyerɛ sɛ waka. Ɛno na NDC foɔ se daabi, papa no wɔn sosɔ no so, anyame ampata, ɛnnuru sɛ yɛnkɔ nkɔto aba no na ɔno ankasa koraa ɛto afa ballot box no bi akɔ akɔsi hɔ de ama sono, nti ɛbɛyɛ a mpaninfoɔ wɔnom nyi no. Atifi afa hɔ ara na yɛkɔ, na yɛn di na mede wo wura. Ɛhɔ nso, ɛnyɛ deɛ ɛsii wɔ mfimfini mantam mu no nko o, ɛhɔ nso ebi asi. Na wei deɛ yɛn di mmarahyɛbadwani a ɔwɔ hɔ ne ne dɔm na nkra no kyerɛ sɛ panin bi a ɔno nso yɛ adwuma pa ara wɔ mpɔtam hɔ sɛ nsɛnkyerɛwni no wɔ repɔto ma de Citi FM ne Citi TV foɔ. N'ano wɔn yɔ adwuma a wɔrepɔto deɛ ɛrekɔ so sɛdeɛ nnandɔnteɛ, akukuruhweaseɛ a ɛwɔ muo Wɔhuui ara ne sɛ mmarima a wɔn abati nkantinkantin a wɔdi wɔn aboa akyi abɛdi ne mpaborɔ. Ɛ, ɛnneɛ birim deɛ, wɔbirim no bi pa ara. Ɛno na ɛnam so ama seesei mpanimfoɔ akasa sɛ Yɛwura Farouk Aliu Mahama, wanyɛ adeɛ koraa sɛ Alabira, wɔne ne dɔm tumi kɔ birim no na wɔboro no saa. Na ɛno na nsɛntwerɛfoɔ nkabɔmu kuo GJA panin a wɔtua ano akyɛ sɛ It's not Paku ɛntwa yie. M 99 it, it, it is it's 495 out of the total vote of 780 780 85 so clearly in based on this results and based on this counted based on this ballot that has been counted by EC and the ridiculous attitude that has been shown by the other partner or, or the unknown person who came and destroyed everything, which the police people are, are and come to book. So the EC has we, we the EC we didn't even find the EC. All the ECs have run away. Look at the time. We have waited to seven, six, six now. We didn't see EC because the EC has been beaten mercilessly. One of the eyes of the EC has spoiled. So, in therefore, based on this result that we had, encountered by the EC, we have declared Alhaji Faruku, the new patriotic party, led by Alhaji Masaudu Osman, the national third vice chairman, with the regional chairman, Chairman Samba. Have, we have stand by our national secretariat, which led by our general secretary Justin Frimpong Kodia, and declare Alhaji Farouk as the parliamentary candidate elect. Wei yɛ yɛn di declaration noa ɛna ate sɛ na second vice wɔka ɛho nsɛm ɛde akyerɛ Wɔsono mma ne dɔm a ne wɔnom ahyia hɔ a nsɛntwerɛfoɔ ne abatoɔ kɔmisa wɔnom a ɛka ho. Mede wo rekɔ Asante Akyem South abatoɔ mpasua no so, na ɛhɔ na Honourable yɛɛ sɛ wɔrekɔ asɔre, sɛ wɔbɛwura asɔredan mu anaa sɛ wɔnwura no, ne yɛtwe ne pie sɛ ka wo pie kɔ, pie kɔ, yɛnhia wɔ asɔredan mu ha. Adɛn ɛso ɔno koraa no, sɛbi wɔn bɔ adwene mpɔ sɛ nka ɔno aboa wɔte so no, wɔn nya na yɛnyini mfiri akonnwa so, nanso ekoko wie no ɛyɛ ɔdaeɛ. Nti Honourable Noah Kyei ɛna yɛpam no ɛde ne firi asɔredan mu hɔ sɛ wɔkɔtie Nyame asɛm anaa asɛm bɛn na nka ɔde kɔ nti a yɛpam no. Ɛneɛ adaworoma, yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛwura nkonkodi nkɔmmɔ na yɛmusa sɛ deɛ na ɛkɔ so. Emmanuel Sarko deɛ ɛna ɛyɛ nsɛntwerɛni a ɔwɔ mpɔtam hɔ. Imama hi. Mɛgye so, obi nua panin. Yo, menim sɛ ɛhɔ no ayɛ ɔbede pɔ ɔbede paa sɛdeɛ sak ɛho nsɛm ɛteɛ no. Ɛyɛ dɛn na Honourable Noah Kyei yɛyii ne firi asɔredan mu ne yɛse sɛbi Nyame na ɛsɛ yɛmpam no anaa? Sɛ yɛn nyinaa bɛka yɛ a, NPP amanyɔkuo no ɛkɔ abatoɔ so ɛyɛ meme dɛ ɛtwam yi a, na wohwɛ Asante Akyem South a, ɛyɛ nipa 3 ɛna gyinaeɛ. Lɔya Kwaku Asante Boateng, ɔno a na ɛte soɔ, ana afei kwae ɔsɛ Kufuor yi a dodoɔ no afɛ no ɔboɔ ɔboɔ na nka ɔbɛpɛ no atum na Erika Mufa. Ɔmo kɔ ɛbi abatoɔ no kɔhyehyɛ soro yɛ sɛ deɛ aba ne sɛ lɔya Asante Boateng no asan afa ne seat a akɔyɛ anigye sɛm paa ɛde ama n'atitaafoɔ. Ɛno na nnura ebia yi a ɔyɛɛ sɛ ɔkɔ n'ase asɔre ɛwɔ Asankare Church of Pentecost hɔnom, ɛna afei ɛyɛ constituency chairman bi a ɔno ɛwɔ hɔ, Chairman Noah Kyei ana dodoɔ no ɛfrɛ no, ana ɔyɛɛ sɛ neɛ ɔno nso kɔ na ɛda agya ɔtutu ne ntoma fitaa. Eti ɔte ɔmo wɔ asɔredan mu hɔ a, ɛna ɔmo di asa ne adeɛ. Eti ɔhwɛ yɛ sɛ aberante a youth organizer a yɛfrɛ no sɛ Simon nso ɛni ɛɛ ɛbaayɛ sɛ ah, chairman, na mpatsɔ aha deɛ ɔpɛ dɛn wɔ ha? Ɛna ɔsɛ, ei, na sɛ yɛ mɛ mɛyi mɛ MP ɛna ewi ni a mɛsa yɛ no so hwɛ na yɛbɔ ntoa naa wɔ he sɛ wɔsɛ na wogyina mfimfini, wonyina mfimfini biara, na mmom no na wɔ ɔbo afa. Ɛna ɔsɛ ɔwɔ sɛ ɔbɛka deɛ ɔbɛka deɛ no wa yere no ne mene mu paa, ɛna ɔhome kora ɛhome, ɛna ɔbɔɔ no blows bɛyɛ 3 bi, ɛna ɔsɛ hwɛ, wɔnsua mfiri adwuma a mede bɛdi woɔ no, ɛne yɛyi asɔfoɔ no nyinaa asɔre kora mu gyae a ɛkyɛ sɛ ɔmbɛtete wɔ mu ɔyɛ yɛ ana ɔsɛ neɛ ɛneɛ me deɛ mekɔ Asankare police station no makɔbɔ amanneɛ. Ɛna mpanimfoɔ srɛ no ase wɔ daabi, wei deɛ ayɛ party asɛm, wokɔ me yɛkye no a, ɛno nso bɛkɔ akɔyɛ nsɛnsɛm a rekyɛ maa no sɛ ɛne nwanwa koraa ne yɛbisa no sɛ ah, na yɛate sɛ wogye ɔbo akyi, na ɔsɛ wɔ daabi, ɔyɛ n'adwene sɛ wɔbɛgyina mfimfini, ɛne ɛte sɛ refi pɛpɛpɛpɛpɛ, ɛne biribi a ha wɔ ɛdeɛ no bi biribi abɛba a na wabɔ ɛhwɛ sɛ ɛna ɛkɔyɛɛ saa. Nti wɔse mpo ɔmobɔ ntoa no wankɔ obiara akyi, wɔgyina mfimfini na mmom youth organizer deɛ, senior deɛ, ɔno deɛ na wɔwɔ lɔya Kwaku Asante Boakye MP akyi nti na ɛmaa no ɛyɛ ne saa. Ne mpo aberanteɛ no deɛ wɔmpɛ n'asɛm koraa. Enti saa bere deɛ wɔsɛ ɔno ɔde ne ho gya MP ne ɔmo a ɔmo aka nyinaa ne n'akyitaafoɔ sɛ ne ho egu biribiara no a ɔbɛbisa wɔn. Nti saa bere deɛ ɛborɔ no deɛ ɔmo abo no, na mmom no police station deɛ wɔanya nkɔ, me nua. Mo Yima, fa w'ani di akyire, na nea ɛbɛsi akyire biara no, sɛdeɛ ne ho bɛsi ayɛ no no, wada ama, mɛmfa nkame yɛtiefoɔ. Emmanuel Sarko deɛ na wɔde amanebɔ yi de ɛfiri fa hɔ de brɛ yɛn, deɛ ɛnam so nti a Honourable Asante Boateng ne wɔn pɛ sɛ wɔn lusu a ɛkɔ wieɛ ankɔ ne saa nti Honourable Noah wɔnom pam no de no firi asɔredan mu no, ɛho nsɛm na ate sɛ Sarko deɛ Emmanuel wɔde nyinaa ɛmaa yɛn no. Yɛtoa so wɔ kaseɛ no mu a, Ɔsono Amanyɔkuo no wɔnom aboboa no ara na Dr. Daniel Owusu Ansah, wɔyɛ waben paa wɔ suapɔn a yɛfrɛ no sɛ Kwame Nkrumah Suapɔn, KNUST, Kumasi Sante Mantam mu. Ɛno no, ɛba amanyɔsɛm ne emu suahunu a, ne dwumadi a wɔdi paa ɛno no. Ɛna wɔde asɛm bi ato dwa ɛkyerɛ wɔsono mma no sɛ adaworoma o, saa berɛ yi a abatoɔ no atumi akɔ awieeɛ awie no mu ayiyi PCs, parliamentary candidates, de wɔn kɔ akɔpere na wohwɛ nkonnwa yi nso kɔ a, fa kɛseɛ no ara a ɛgyinaeɛ a wɔn pereɛ a ɛto wɔn so aba yi, dodoɔ no ara ntumi annya 150% ne akyire. Ɛno di adanseɛ pefee sɛ wɔkoro nsa werɛ aduru a ɛgu, ɛna nsakoro nso ntumi nkata Nyame ani. Ne sɛ ɛho nti no, wɔsono mma no hia nkabom paa, na adom aboa ama nkonimdie atumi ayɛ wɔn dea. Ɛnte saa a, wɔn bɛdi wɔn dɔkono kwa. Some of the MPs na nea ɛkeka kɔ no deɛ, in fact some of them sɛ wɔn winee a, nka yɛbɛnya independent candidate wɔ some of the constituencies no. Sɛnea abatoɔ no si kɔeɛ no nti no, the number of independent candidates a ebi a yɛnim sɛ wɔbɛhyɛ ɔsono ataareɛ no, ɛbɛkɔ fam paa. I don't. Expect more eh, some one or two places ɛwɔ ebi a Bono region eh, na baako bi nso keka ba mmienu bi keka ba wɔ Greater Accra, Ashanti region yɛnhyɛ da ntee pii saa but candidates a wɔn annya more than 50 percent of the vote eh, wohu sɛ wei no ɛyɛ simple majority, woannya more than 50 percent of the vote a ɛyɛ a nea ɛwɔ sɛ woyɛ paa ne sɛ wobɛhwɛ sɛ eh, wɔn elusu yɛ no wobɛtwe wobɛtwe wɔn abɛn ho because you don't have control of the constituency. Wɔn bɛn a ɛbɛboa yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛfiri saa bere a ɛkɔ no nsɛmsɛm bi ankɔba ma independent candidate sɛm no ma ɛno nso ba a ɛyɛ a na ɛha adwene. But sɛ wohwɛ nea ɛkɔɔ so paa na one observation I've made ne sɛ the quality of the electoral college, meka ɔmo a yɛfrɛ ɔmo delegate no mahene, akɔ soro kakra, akɔ soro kakra. Ɔmo quality sɛ ɛyɛ a na nipa dodoɔ no aka sɛ oh, delegate no, but sɛ wohwɛ the list of people a na ɔmo to aba no bi no, sɛ wofa constituencies no na wohwɛ through hɔ na sɛbi wohwɛ cars apark wɔ hɔ ne professions tickets ɛbobɔbobɔ mu ne adeɛ a wohu baabi a wɔn firi ba, and it tells you sɛ ɔmo nso ebi adede bi kɔ so wɔ abɔnten a ɔmo de ɔmo adwene fa ho. And thankfully, NDC fo di kan ɛyɛ ɔmo elections adi ɛyɛ. So for the NPP, you have to look at the NDC candidate, ne strength ne ne weakness, ne weaknesses now. Ɛne a wote yei ne nkɔmmɔ a wote sɛ na ɛretwa guo Dr. Owusu Ansa, KNUST, Kwame Nkrumah Suapɔn no, wɔyɛ political science lecturer, ɛna wɔde to sono mma n'anim sɛ wɔhwɛ baabi a NPP ebinom twe wɔn ho firim na ebinom nso koraa koko gyina yɛ 150% wɔn anya mmoro. Ɛno di adanseɛ sɛ fa pɛ na wɔn anya deɛ aka a ɛyɛ fa no, ɛyɛ sɛ wɔn nya ka ho, nti nkabɔ mu ɛna ɛbɛdom aboa na ɛno aho no nkabɔ mu a wɔn mo pɛ yi. Wofa baabi nso a nkɛyɛ sɛ yɛka yɛn nyinaa yɛn ho bom na nananom nso koraa de mpae pata yɛ akyi no, nananom bi mu adwa nkanka ne Santema ntam mu wɔpɛnsoɔ ne pɔtɔ so nananom bo afu papaapa, na wɔn bufu afu nyinaa nso ɛyɛ Wura Bernard Antwi Boasiako, Chairman Wontumi ne station na Royal Mɔresampa akɔtena ɛkɔ keka nsɛm bi a wɔbɛka ɛkɔ wieɛ no, wɔn mo frɛ Chairman Wontumi a wɔso wɔ yade na wɔntumi mma nom ne ɛho ade. Na sɛdeɛ ɛsi ka kɔ no, nananom ani abere paa nyɛ adeɛ a asɛm yi wɔn mo gya amena akɔ akɔ da sɛdeɛ ɛyɛ sɛ ɛda, na mmom wɔn bɛnunum ama Ghanafoɔ nyinaa atumi ahunu sɛdeɛ ɛteɛ. Meka sɛ yi deɛ kaseɛ nyinaa ɔno na ɛbɔ ho ka yɛaboa ama Libya bɔga wɔwɔ hɔ na maame mmisa yaw sɛ wɔn deɛ saa anomaa koraa nam soro a na sɛ kosua wɔ mu a wɔhu wɔtietie nkɔmmɔ a ɛkɔ so. Na afei wɔhwɛ yɛwura Bernard Antwi Boasiako a n'ani nkran nkyi wɔyɛ bi a wayade anaasɛ ɛkɔm na na ɛde noɔ anaa ɛyɛ abufuo anaasɛ dɛn a yɛwɔ akɔ aba. Ɛyɛ osu obi dɛ. Na manhyia ɔpɛnso aboboa no ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ. Awurade adom, ɛbɛka sɛ yɛ. Yɛde ho ase na nɛ wohwɛ nananom anim ne wotietie nkasaeɛ a ɛrekɔ no a, wohwɛ a yɛwura Antwi Boasiako wɔbɛfa ne ho adi mu a. Apam sese deɛ ne ntumi nkyerɛ sɛ wei bɛfa ne ho adi anaasɛ ɔno deɛ ɔde ne mmom sɛ ɔhwɛ mpanimfoɔ nnɛ wɔba bɛpie nananom anim akyia kyia bi a ɛka sɛ mpanimfoɔ atwotwo wura wɔ NPP party no mu nyinaa na wɔmɛnhyia ase. National chairman Stephen Ayensu nti ɔno abi mu no adi anim, general secretary Jeff Kodia Frimpong ɛso so wɔ ha sei, national organizer Henry Nana Boakye Adodo na Nana bi ɔno nso so adi akyire abɛsi, religious and chieftaincy minister Yewura Stephen Asamoah Boateng ɛso so atiatia ne mpaboa mu adi akyire abɛsi, ɛna majority leader ɔno aborɔ sɛ akyire Mɛnsa Fosu Sɔme mmarahyɛbadwani ɔno nso so ɛwɔ ha sei bi, Ashanti Regional Minister Yewura Simon Osei Mensah ɛso so a mpanimfoɔ akyi dɔm ɛne wɔn ba, national executives mpanimfoɔ ne regional executives deɛ Yewura Chairman Wontumi Bernard Antwi Boasiako mu a ne ho asɛm aba yi ɔwɔ ha sei na n'abɛdi akyire, the youth organizer, the regional organizer, the regional secretary ɛne ɛyɛ Wontumi media ne mpanimfoɔ nyinaa ɛwɔ aha sei. Sɛ me ne wɔ sei, Nana Kɔkɔ so hene Nana Kwaku Dua asɛm yi wɔde ɛbaa nananom anim no, wabɔ ne nkura awie ama Chairman Wontumi nso so aba abɛyi ne ho ano ɛwɔ kwaadu a ɛyɛ Nana Kwaku Dua ɛde bɔɔ no ho. Sese aka sɛ nana aduru sɛ nananom fekuo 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 ahodoɔ no. Okay, sompo akaseɛ ɛna saa bere waso gu so a wotie no na yɛ ɔmanhyia fie yɛaboa ma Libya bɔga nsɛnsɛm a yɛde afɔre wontumi na saa bere yɛaboa ma ɛwɔ ahoma no so na wɔda n'adie no yɛtoa so na yɛde ama mo. Yɛawote me nka yɛkɔ manhyia fie ɛhɔ ɛna nananom atena ase saa bere kyɛm a wontumi akɔ piem ɛwɔ manhyia fie a nananom atoto n'ano awie saa bere yi. Sɛdeɛ na yɛaboa ma Libya bɔga ɛka no feku ahodoɔ no afei na wɔn nso ɛba bɛkasa na yɛto akaseɛ no so sɛ yɛnya yɛaboa ma ɔbɛtoa so de afiri manhyia na wɔde ama yɛn. Yɛde ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ Sefwi Wiawso na ɛhɔ ɛna nananom saa bere amammerɛ ne amanneɛ na ɛneɛ ɔhene a saa bere wɔwɔ Kalu yɛatu no no de afiri soɔ na kwadu a wɔde bɔɔ no ne sɛ wɔde ne ho fɔrefɔre galamsey nsɛm yi ne nneɛma bi a ɛnsɛ ɛmfra no saa yo nti no nananom ayi no afiri hɔ saa bere sompa kaseɛ na yɛne Ɔberempɔn Kwame Yeboah abusuapani atwetwe nkɔmmɔ no sɛ nti a yɛtuu no no sei na ɔkyerɛ mu. Saa na ɛte sɛ yɛn wura Katakyi Asibu Mangama a ɔtɔ so mmienu, sɛ ɔyɛ ɔsɔmanhene. Ɔto ne nsa frɛɛ yɛn, yɛn abusuapanyin ne Ogyaase ne Nana Hemaa, sɛ yɛn Nana Ama Kwabena a ɔtɔ so mmienu abɛsaman yɛn wɔ n'ahemfie. Ɔde yɛn kɔmpire aba hɔ, nti yɛmmra. Ɛda Awukuada na yɛfiri ha na yɛkɔduu hɔ. Yɛduiɛ no a Nana n'amanneɛ a ɔde rebɔ yɛn ne sɛ yɛakɔtɔn n'akonnwa asase adi. Nti ɔkyerɛɛ n'asɛm no mu ama no kɔsii sɛ yɛatɔn n'asase de ama yɛn. Ɔkaa n'asɛm ma n'ano siiɛ no, na me nso mesɔreeɛ na meyii n'ano. Ɛfiri sɛ wobɛdi akonnwa 14 years nie. Wo ara akɔnnɔba saa berɛ a me ne wo kasa yi, ahemfie na wogyina yi. 14 years nie, penti kora mpo kɛkɛ, penti kɛkɛ. Ɔmpɛ obi mpenti ahemfie no. Enti yɛma no tee sɛ kwan a ɔne yɛn nam so no, asase no a ɔno ɔka no, ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛkyerɛɛ no. Ɔtɔn asase no ama Agya Wusu ma watɔ mu kaa 1.2 billion de ama no. Saa berɛ yi abusua panin Nana Kwadwo Eni sɛ nti a yɛtuu Nana no na wɔdaa no adi no. Yɛnkɔ Manhyia fie na deɛ ɛkɔ so no yɛaboa ma ɛmfa yɛnwie. Yɛ a wote me nka me wɔ ha. Kofori, megye wo so. Yɛntie o. Kofori, sɛdeɛ na m'ano gu so a meka no a, saa berɛ yi Chairman Bernard Antwi Boasiako Sɛ ma wontumi ɔyɛ titenani ma NPP amanyɔkuo gyina mpanimfoɔ anim, wabɔ ne nkuro awie. Ɛyɛ Nana Kokoso hene na ɛdii kan bɛ de n'asɛm too mpanimfoɔ anim because ɔno na ɛde asɛm yi baeɛ ɛna Kyama wontumi aba abɛyi ne ho ano. Kyama wontumi yi ne ho ano wieɛ no, seesei aduru nananom fekuo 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 ahodoɔ no so sɛ wɔn nso so de wɔn nsusuiɛ ne kuro nkurobɔ no a akɔ soɔ no sɛdeɛ wɔn si ehu asɛm no fa so so to dwa. Nti ɛɛ Nana Amakye Bare hene sɔre kasaeɛ. Akwam wɔn kasae. Nti sɛ deɛ ɛsɛ mahu sɛ ɛyɛ Nana Amekom hene na ɛkasa sisiɛ yi. Ne nyinaa kɔyɛ ɛyɛ Nana Kokoso hene, Nana Kwaku Dua asɛm a ɔde too nananom anim a kyɛma wontumi yii ne ho anoɔ no ɛna nananom kyerɛkyerɛ adwene ɛde ama ho. Wei yɛ Kumasi Traditional Council ɛna ɛte asɛm no so. Ɛyɛ Kumasi Traditional Council. Na wonim sɛ Kumasi Traditional Council soso tena ase a na ɛneɛ Bantama hene Yɛka no sɛ Kumasi kokuroo nanso Bantama ne panin. Na Bantama hene Bafo Owusu Amanku Atia na ɛtena ɛpono ti sɛ titenani. Nti afei na nananom retwetwe baa twetwe baa. Nti wɔn twetwe wie a ansa na abaafoɔ nso so no abua asɛm no nyinaa. Nti baabi a yɛgyina saa bere yi deɛ ɛyɛ Kyama Wontumi, ɛyɛ Nana Kokosohene Nana Kwaku Duah aka n'asɛm awie ma ɛyɛ Kyama Wontumi ayi ayi n'ano. Nti nananom na ɛsoso wɔn nsusuiɛ ne wɔn ɛyi ɛfa asɛm ho wɔn ɛde ɛto dwa saa bere yi ofori. Ya ɛɛ yɛbɛda ase fo ani di akyire sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛka sɛ yɛbɔ a ɛdi anim no nsia bere mu no deɛ ɛbɛsi bia no ɛɛ yɛmfa nkame atiefoɔ no adeɛ ama wɔn. Mate mate ko. Yɛbɛda ase yɛn nsɛmtwerɛni yɛaboa ma Libya Bɔga ɛna ɔkɔpue mu ɛwɔ Kotokofie ɛɛ nsɛnsɛm a ɛkɔ so ntumi ɛɛ deɛ aba bɛto dwa no saa bere nananom ɛretena so ama nneɛma nyinaa akɔ nkae ɛwɔ manhyiafie ha. Ɛna bere bɛma yɛde awia prɛmtoberɛ kaseɛ no Sompa TV no so de aba n'awie. Samufoɔ yɛ Onimuonyamfoɔ Asante Yeboah Benedict, Kuukua Veronica Gyandor, Okyinkyin Mfidie no, Ya Grace wɔboa yɛ Sompa TV no so yɛdi atwa guo. Yɛn nuanom a wɔwɔ Nkoranza na na ɛde yɛ korɔ. Ɛna biribi nti no ɛwɔ sɛ Ofosu Aboagye metenam makra mo yɛkɔ. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC. Proudly a Fiakoko. Hey, Sewa, me hu wakyɛ o. Me nana no mebisa kura sɛ wokɔ aburokyire o. Kwaku, afei na mebɛkɔ o. Me nkrataa kra ni. Ei, ɛne me ma connection manfoɔ de nkɔfoɔ sika aduane ne wɔnyɛ ɔkyerɛ didi mu saa no. Oh, Express Group adaroma nti.